Busiafo ye be hye dwumedi asemu nse me ka kire mu se enkran ha ya ba no de aye obi asase so de yewo na akan kasa no nso egu ahodo miensa eye fante akuapem ene sante ye nyina ya ba bihia ha na nso etomre bi wo ho a ya na kasa no woka ase we na mfante ase we na akuapem ase we nso ena mosante enti ya na asete no ya na ntimi nkoyiye maye enti ene baabi a mede mo fa no eye be mienu na mede mo fa so de di kan no eye otwe ankodwa ne nwumakọ otwe ankodwa otwe no wa ankodwa ne nwuma eko na eno no ye be fa free esante sanse otwe ye wiremu aboa enti tetene ne ye kunu a obofo no se wakun atwe be ye nan a ba ko de obedi na miensa aka no ode be kodwam sara nso na ne nwuma no nso no ya na woni hu ya na yedwa enti okata ema ne nwuma no nso ewo a eno nso ode be kodwam sanse na sabre no twene a ye bo nyina no eye ade wotwe nwuma ene ye de yire twene no ene yabo enti se kodwam na wotwe asai a na ohwedwa da na wokọ a obo se otwe nwuma ne bi wo ho na wakọ akoto bi na ade ayire twene no wow eno nti na ba ese eye na me be ba ebere so enti se obofo ekum nam no miensa na bi ayaba beto enso eso okodwa wo okodwa na atwene nyina ayato enti ese ne nwoma na aka no ede eso de kọ na okokoton enti atwene de yato no ofie no okodwire mu no eye atwe nwoma na so no eno ode akọ eno nso okọ ye ne yato no wo kwa enti de esese wo twe anko edwamu a ne nwoma de ebekodwire mu am yato na wonim se obi ka same way bi kire me mre bi na dwuma bi na oto nsa frɛ me na mentimi anko no so opani no koye de oso ye nyina bae obae na so a still no ada wanhu manim obu mi sa be no bi se otwe anko a ne momakọ etina yes opeso kire se wo wa makra no enke se wo bi de eba bibidi ne de nana senye sika na ye japade ni se wo mu anko a ye fanse wo no otwe no wo anko a wo nwuma de enke se ekọ timi bi so ma hu se me yo twin sa atam nti edi eno no refer to sika so timi diska be de wan kokra no anko a se wo hu bibi de ekọ no kre nti e betimi afa eno no saa na ye de abubu ye be no ada se na me kire mu ba no good ana de to so mienu no nso wo se krachi awotwe anko odwa ne krata de ekọ krachi awotwe anko odwa ne krata de ekọ asichire ne se nana we no say deep kakra chan we no ko tanka sa ye won say me ye yiwe ha ne ekọ a ya na mperenfo no bi frefre me nti won frefre na etese bitimi da eniema bi adi no kre won say tete no na ye kropon na nyankra ha na wo na wo dwa ye capital of Ghana no na nkra ha na yo dwa na wo dwa right enti ewo dwa no say dan a abrofo na aba no won abekirekire ayi akratifo ni bi suku ama won no atimi ehu brofo ne ade eka enti krachi ya ye kana sem krachi awotwe wono na woye commission secretary enti bibia ewo ho no won na esokọ eno akọkirekire mu ama won ahia ho no atimi ate ase na edu se wo kọ no nso no na aseniti ya ne ya enti wode ne krata no watwerechuru ni nyina eno de soma me yekọ ese enenhie mu ama oba no ensewri ni eni na memo de mentimi ama enti won wie no won se krachi awotwe ene de wa ama odwa na nso ne krata de ebaaye emie timi de ye adwuma enti se awotwe anko odwa ne krata de ekọ enti ya na binom ye wa adwene se ene otwe anko odwa ne nwoma kọ no eyepe na nso enyepe unse we no de eye krata de betimi abase wo kura wo kọ no ye be sama na wo krata enimu ebi a won so a wo bare ye be bo abaso ebi nso a wo bare ye be mo wakwankyire bi enti eho no
awotwe anko dwa ne ngoma kɔ no ɛno ne ɔtwe anko dwa ne ngoma kɔ no mehwɛ mu a ensonsono ya kakra ɛwom sanse we ne de o so wa ama no nanka senka ho bibi eba but krachi awotwe de enso de si ekohia enti bia na obi aye bone enti de wa aye bone no ye kan krata no a ye betwe na so ɛna de esi e bona baso no ye kan krata no nso a ye be bona baso ɛna de esi e mana kwankyere no ye kan krata no a ye be na kwankyere enti wo se ɛhɔ no niema a efiri mu bae no ɛne aboa ɔtwede no enye pɛ nanso sɛ wa hwɛ de yi a obefa ne sɛ ni nyinaa ɛyɛ pɛ ɛno nti na meyɛ sɛ medi wei ɛbɛba besi na deɛ na wɔtwe medi bɛgya mu a yɛkɔ a yɛpɛ sɛ yɛhwɛ ne sɛ sɛ wohwɛ seesei ti a yɛte hɔ yi a yɛw'ani na yɛw'ani a enwi wɔ hɔ yɛwɔ nwinimunwi yɛwɔ nwunanunwi yɛwɔ bosu nwi yɛwɔ nsa ho nwi sɛbi yɛkokoa mu nwi nyinaa koraa ɛwɔ hɔ me nyinaa yɛde enwi ɛna to aso nanso abɔdwe nkoa deɛ yɛka na abɔdwe sɛ adenti ne yɛka na abɔdwe sɛ na adenti ne yɛka na abɔdwe oh senti na me de to dwa me yɛnka na abɔdwe nwi na yɛka na abɔdwe sɛ ɛno yɛ baako ɛna deɛ to so mienu no obi kratcho se dua kontonchi adenti ene ye frɛ ne dua kontonchi eza yi ho akwa de bo nyuma na na se ampofo agi papa em se woni nyum right na dua kontonchi ene abodwese no na wotwe beba no me hwɛ sɛ obi ebetimi ayi hu bia o na na wo kan se de ni minim se wo de hwemu ama yesesi a dua kontonchi no me fa hwemu ne na wotwe beba no na abodwese eni dua kontonchi no na ya hwe so obeti bi de aba so obi antimi amfa ma na fe yiri nyina e de ato ho enti abusuafo ende we na me di jam na mo no ni amede atubutiri mu no mo nkoto mbo ase na mo hwehwe na yehu de yebetimi ehu se adenti ene ye frɛ abodwe ne enka na abodwe nwi ne ye ka no abodwese yenka na abodwenwi ne yenka na abodwese se de yenka hwinimu nwi no that is say baby moto nwi na moto am se no so e na ye moto abu se na ayo ago beka se de ya se wi mechanical kuam OPD fact maso odin o na Agya Brefa medase na yebenya contact number no yo abusuafo na se na wo ba de yebekwa kodi fufuo nso oh ene ade da na fa ekọ mate abusuafo sabre de number de dada no a 055 010 8123 055 010 8123 na wotwe sende yebeba na de yemre tu ho a ma moso no ya hwese de yebetimi aboso me ma mu nyina monitio